asempetwa ene nyansapo ebai na ebai nso a yebehu ye niso ade a ni nyina ye amamra ne amane a boa mo man Ghana ehu yesu eni ye ban se de esi ye ade fa ye kasa ene se de esi ye niema no ni nyina bi eno no na Otubour Kwasi Aburi Hene wono ena wo be ahwefo na manugusu American say ahemfo eninti ne yetwe rufu o menu tun na tanyina a wonom ba won bebo asame se wo hwa ye hu se ohinkase bi nso apia wo ba wo ye Aburi Hene nana Otubour Kwasi ono no ye Aburi Hene prempen wo ginam se akuapem ehene ni esigoni kan se acting akuapem hene nana Otubour Kwasi ono so na wayi mitia and would be Gabonasia, and ye mechanical Abrafo after 1 people, and the my year, and the Habaya group, home, and the idea. Nina, yet a memory, and your money, a war, a Biasi Hanamana, and ye Asempetwa, and then Nyansapo, the buy, my buying so I will be this one here, and Nina, a mamma, mania, one more my Ghana, if we shoot. Eni ye ban said ye see your ya fa ye kasa eni said ye see ye niema no bi nyina bi eno no na Otubour Kwasi Aburi Hene wono ena wo be
Ejiyarefo eno na Otubour Gyan Kwasi na chiame ne mpanyimfo ne nintin na dehye na brempa odo mba ye no wonmo na wonmo ahyase a wonmo edikan ya wonmo chiachia eba na ye nse enche ebedru wo hen na nkasa so na afi wono so de nsa aba betu nsem na wachia kama sedi Asante amamre ni o man Ghana nyina ya mane etie no na ehyimkena ema no eye fe so nse na nanom hia na wo de wodo ebuo ni ani die de mema wo ho a na ekire se sabio konto Ghana ye wade na Asante enso ewo ade ewo hono mu abrempon na de hye ne ninti ne twetwe wo no mo baaye no ena won mu di animu a wono mo echia no Aburi Hene na Otubour Gyan Kwasi na sem ena yeke enche kra wato ni mu ato nana epiatum toso so ba Hene ya se mo hu ni komade abasa ene de dan komu ni ahene no ene se de wasi abo no duku afi ni kenteni ade a siesie de ono so abeto mu na husuo no odibi esa ede aye ntoma ni bi anwene ede ato ne nsa chese mema eba eya ahemfo ema eba eya ahema won mafade no nyina edan Ghana su ye bai ene se yesiye ya de nyina de nyina se boni kambom wo friend se culture no sa pepepe ena chese ye dan edi e wa ye ntoma firam ye nkasa mu se de yesichia se de yesisa se de yesididie se yesi ya de nyina no eno adi ena etwagu e wa he arefo same se wo hwa opanyini a wato nana ekuadwum emu eye Otubour Gyan Kwasi no ankasa ni Twi apemu a wakasa edi emano no hinkese ba ko a one ne nam no ene won se won chiachia watoto to mu amana ifefefe bam ba nso ababa beto anemu a ene die eye nana ekuadwum otoso ni mu ne da ate se ene de nyina de yada de mana a Otubour nankasa Otubour ankasa ena eduro Otubour ankasa nana Otubour Gyan Kwasi ene mo nse wode nsa ede ato edubia sehene ne nsem a wachia no amana ye fefefefefefefefe ewo eho no ne di nkita ho nana guasia oduru panyini brekron odi kanye ono ene nana Otubour Gyan Kwasi na sisi a mo nse omadi nkita ho awie no Otubour Gyan Kwasi afei ena woduru nana ekuadwum otoso mienu wato no mu machia agmudi nkita ho kakra abu atu omo ye ema ne ye fe eye akona enye asempetwa se mo se nana no afra ntoma se ya aya ne nafom o ye ntoma empa ye fira no ya ne nafom na nana no ntoma no ye de eye enhoma papa a emu oduro ene ye de nwene enti nana no ntoma ya na efira wo mo no enya de ketwa se ma hwe Otubour Gyan Kwasi a ne nsante a mpetia ena afi na bakon ye gugu so sika kokko afi na botire sika kokko bubom afi sabohwe ni kentena ache se ye fufufu
yehu ahabammono yehu tuntum yehu awokosrade ena yehu binum so a me ka se na hosuo no english bodi be ka se violent aye violent a chese edamuo a enya asemketo eno ya ha no aye se baye de friends sum ne hyen no ana ngongongo saa na hosuo no etie ewo hono mo a enhye de nya twidi bi amfa ma no nti na me kire mo saa no se de be ya mo bi hu no enya asemketo a enti se wo hwa na chese de bi ase oba hema ena afeyi ne hene wonom na sese yi eda wonom so a wo mutiwa Otubour so ena sese a waba no Kwasi ni obememu so hwe ni kom so hwe na bakon ifri na bache hono e de ko na tie ni ye fre na abache enye abache se de ka no no e fre no abache no so hwe na bache wo kwa e se panyisi woni hwe no wo abache eno ayefo na chese aha eda so ayenyansapo kasamfonyi so ayigu so a yisane ne badwempem ewo adubiase ha no Asante mantema na sedi Asante amamre ene amane etie no sedi udu dwumadi etese to nsa de frɛ obi na wo ba e wo bechi a won so kɔ ekoma na kwa ba ti afei na ebraso se nana akua dwum a wotoso bi no ye adubiase hema ono so kɔ na afei nana no mo ba ye Otubour Gyan Kwasi won se wadu hɔ no a wɔn kɔ na wɔn akɔ akoma na akwa aba eni die ni bu esefata wo de ma wo mo to nsa frɛ no wɔn ba ye saa enso na yenim se wɔn bɛkɔ Asante Manhyia na emu aye Kenya ase hema hɔ na wɔn nso akoma na akwa aba ma no mo opiafo amanyofo ba ye Simon se mensanom saa enso na Asante ni ensia na emu nana enkansa buadu ayebuafo agrekinzema Hene wɔn bɛkɔ nyina na afọ mu de ani die ni bu esefata akoma wo mu nyina akwa aba ansa na owia ekwan adam ama eneye wono a wodi ndwumadi no e de akasemu na ma no na afi kakra wo wono no wo de ato manfo sentrafo ene Ghana wo nyina yanim na afi yehu sene enema no esiti nti eda so aye wo ade bekoso bia no ebetwade abremu se mo hwa afi ankasa ene onu amu adura wo memema akwa aba echiachia na nanom a omudu munimdie eba ebeta echire ewonum wadru Otubour Gyan Kwasi Aburi Hene acting epiapem Hene watom Hene tu anammo apiafo mo ayade ekwan ne wa enso wa muani enso a abeta mechire enkomo a woni ni die ndie yente ne mumwe ni NYANSAPO yene ani huse enu sabie go to betimi aka na wode akire no enu nti na ye ka we no e de aka ho ewo nananom a wonu di na chi ka no ho a ebo na chi dom no mo nso wonyina ato santena wonu e ma akwa aba no ewo
Regional Minister. When I open here, and then you may be a small stressor. Nana Abibirem Hene Unti and I want to Wayama or Fase and it's me Hene and an equia a doom ought to share being. Nana wine farm wa and a himiafu. Among for Yeshemua, a Dubiase. Bidding Chiaka say if you Ukwapimemu, a Bremo. Ukwapimemu, a Jojo. Maybe do handsome, say a handsome. I Jojo, sa pepe. And the original so the official pa kese. Ama yamami na no bedu ha no na me say ekwapem kwa na nka hojo na so mi du Abibirem ma hu say mo ne ye wie ekwapem kakra aha efefefe na ye du say kan sukrampo ebeba na so nyame adawroma bibia ye jojo many men for a by Babishu Kapimang and name. Kapimam would say, won't say, I hear seminal will be a episode in this day. And some cacrao, and yes, Nakamura, Nakamura, Kata, Ukapin Ewaha. And answered Ukapin him, na Ukapin him, na don't think. And all shetty. And I'm a Mohan preparing ya. Beba boy, you may dear Eric Kwasi. And it's a Casabia Americano. American. I'm Ukapin Hene, any Ukapin him. Nana Equa doom ought to say being. Later, if he in some. Oh, yeah, atwasini for ya yokofo ewo ekwapem adontimem na bibia ye be ye wo ekwapem mami osenemre no abegwa yen enye so bua kekese ni nipadwi odi aba aye entubuemu aye dengo uhuno entimidi aye binim kra e wadwen se na oye mo kafo e se miri bia wo behumi na anaso obedu aburi obehu so Otubour nchen na yi na nam so nti yesi nne oridi ni mfirichie dua yentra okwapimem yebeba ni abebua nananom amwa ha na modi afahye yi fefefe yemanana afihyiapa yeda omanfo a mabua no ema na ahini akoso abedu mpempensu nyina yemamu nyina afihyiapa yeda mase yesere nyame se Oman quantity, Oman in Yansa, on a Mia and Menma and the Mofra, a bit my then. Eddie Jumain,
yɛhwɛ ne book mu a nneɛma pii a wayɛ ɛnyɛ n'ahoɔden nyame na baabi a ofiri nso ka ho ɛkɔ apem de sɛ wɔreka sɛbe adwene nyamesom wotumi nyi mfi baabi a ɛne obu ɛno nti yɛdanana ase sɛ wɔsi ne papa na mu na wɔangu yɛn anim ase na wɔatew yɛn anim ɛwɔ ha megyina adɔnteman ɛne okwapeman nyinaa mu ɛrema nana afirihyapa panyina mmɔ ha nyinaa mu nyinaa afirihyapa ɛne mo ɛne yɔ meda mo ase Arefo na sese sabe de se wo hwa afei de oba ahema nana akuadwuma otoso nyinu wo ma ne ho so na je se dwumadie no na wie ya na nti na nyansapo kasamfuni aha na mo so ebretintin edimoni edi achi na ma mo hwe de ekoso nyina no ye hye beja mo na ye de mosie mo nyina mbo ene hwa wodin ahene wa medi ene abusua pani owusu duomi